Anchakra Bafo Usu Amankwatia Indiana Chachira Indiana Asantehene Indiana and Yura Anchakra Bafo Pia Yape Break a cremu na Yeranso etwaso na nanomada kofo madaru mebru ohene wofanom emamunyina kwaba emamunyina de tochio adento ye ma Yewra chiame adento ye emu otumfo achiame ene nananom nyina Nana Rara Mahine Onuna share otumfo kuro Rara ewo tirejin soma Yewra kotoko hene wadaru mebru one wo mame Nana Safua Awirewa Nana kontanse hene otumfo ofa One nana kokofe dikoman omunyina ye wohene wofanom madaru mebru mo wofa se ema mo akwaba yenuanum a mo hwe ye tie ye aha aya manhia kotokofie Gabrem santemenyina ura osai kire na santeman se wodi nukuredie ene mese bebu asanteman no emfie pole aduonunsun ohene a enkeka wa bia ne din ho ohene ne din ho te na na hene awie peye ohene a wodi mu ohene nyansafo eto de adin a Kanya Yewra nkagana beye day Yewra nyankwada Former Obuasi MP Honorable Edward Eni Sabre yenyane ntia se yenyina Yewra santimenyina Ghana menyina Africa menyina Wahimpon Oropon Okoropon Oframpa watini kuropon mu Ochamtachi a wachere kuro cherapem cherempempem santemai bemba kukurupejafo wasine memam pem waha Yewra kotoko hene fitio otumfo so adu hene Nanadru yantam Madaru manana muma santene nemrana Yewra piepe na me dania kasamuna maminu yako ame ti animuntini Yemamunyina de touching Opemso TV, Opemso Radio. Yadamase. Otum for 27 years. I was Ikajaso, Eye Nshira, Eye Nimonyam, Eye Mpuntuo, Eye Krabesha. Nano na me interview Professor Rita Akwasidae. Was a Yewra here, they won't mean describe. Wow. Nana Apia Kubi. Pabo Katechie the 4th. Sankwa Remahine. Agona 4 PSA, one in the CNM. A CNM Wodruha.
na kontase mahene bema ojiabo amankwa dunai otosumienu ohene wafa odamebru yamoakwaba nana kwa kukwam manfo mahene wodru hadadadadadada nana yabra fideted omunyina wa ha otumfo brimpon sabre yewra santimanyina ra ne santene na pio franka na pio mahu otumfo pomponso hene sa wodi animu yewra ba ohini bia du ha ye nanso bio yewra ayinani yewra pie yewra yiniti madaru mebru ohini santene no wasane franka na pie samankadi animu yewra bo santimanyina Enidie oboni ahobrase akwan so yenyina yebema yan sorry yebema yemuso ede enidie amayewra emfinhia adue no enso wadoma nkoma daroma nananam nsamanfo achigina pa ya wagina yewra eni asantemai achi asantemai se yenya no ame eni nti yenya me no enya wanwase afrade wo sai tutu nyame kese brasantemai enya no ame no Ghana se yemfa ye ho matwitwiri sai nyanya no ayame yibie asantemai nyame yibie eni nti enya wanwa se asam kyire so said ye minua kwa menimfo kan ye no a ebedru ye wranimu a na atoboko empenisi etotimtima na ntoyie na mmom se etotim no ahunu se atoyie eniema eden asamwa eden ye kan enka amampenimfo wonom eba ebeje kwankyere beje nsusuye ebepa kwankyere na se etoboko dia ene na nya nwanwa sa sante se ya nya no ame yenti wo ye nyome enti adaruma babia wo bia ma musue ababio wo bo ekwan no atene kwame awia ye besre se nananom ya wonom edi santene mu no ye ma ye nanso kakra wada romebru na ye nyina ye ntena ye nkonyo so na enimo entene ema yewra ekwan no mo etene edi ama yewra hello Naman Pohene, da Sebre Sebon so Tosumiansa, da Sebre Sebon so Tosumiansa. Na what you chairman on an mame, Nana, a Jacoma Tifie, Beda Yerase, Sawade Mampon my Ashanensa. Madame Montana Semaye. Frise nananumbi yewra franka no wagina wachire ti madaruma montana hello Afei na manso kwanta mahene na nabi kusi apia ono so ye asonani ane
Onene mame. Nana nyako abrasika. Abrasika nsio. Manson kwanta. Asuna yurempia kwadeshia. Natiko fechen wobi anim. Encheye mampo besen ko. Samanka pio. Sabre manson kwanta Asantehene na ekre. Nana abrasika mo piafo. Wanene mahene. Wase metai mehinachi. Manson kwantam puntu enti. Samanka pio. Samanka pie. Santemene ra. Yenyina yobia sorry. Mama na so maye. Abodian ko mu bia sorry. Afe yenyina so. Santemene ra. Dia washa Santemene onyam. Na waye na Santemene ye. Asantehene ni wa na adru ha no. Asantehene nyina ye kokromutie. Dia Asantehene edan no. Wanono wa ma Asantehene aya kono aya fe aya wona bibia na eye wo sawunso free Asante. Na wonu Asante. Na wetimi aka bibia fa Asante ho. Asante yo ya mamu nyina makwa ba e de ba Pinso radio Pinso TV ebe no anya ye be sabre yewura etene yewura nam a obase edi kan bo mo nkaye no se ene ye Akwasidae a etoso miensa e wo afimu Akwasidae etoso miensa e wo afimu na sa Akwasidae yi eye soronko kra ye ma ne ye soronko ne se ene kro na so ye efie no maako aduonu so 27 years ayewura ede fro abenwa anu nti eye 27 years eda no ene Akwasidae eye no na ayewura aka bom no waye ni kokro watena se ewo eye edwabremu na mahini nyina ewo Asantehene mu eye ahafo mantamu bono mantamu eye bono epoe mantamu eye Asante mantamu ayewei eye epoe mantamu ene oti mantamu eye rawra na nanom nyina ewo ha ameka yewura ho amana di ene adai aisa no ifie aduonu so afidi dano amano aye ka behwe sabe yewura afro apakan yewura wafro apakan yewura nam empempren ohwema nim tenten so a ohunu se Asantehene franka no ene dikan kura Asantehene franka ne dikan kura edi sabe yewura enam Santenehene no ai franka no ne di animu franka na chiri no ohu samanka no na epra ewiemu ni fom babia epra kwam ama yewura aba eno ne samanka eno na epra kwam samanka na epra kwam asana yewura aba eno ti bi hu samanka hu Santenehene no ten na nanum jase anunti samanka na chipe eye ohene ekramu eye ohene kramu eye soamefo no ohene kramu soamefo no omususu de akira a omu nyina dwumadie eye se omu ba pra kwan mu amakwan ada ho ama yewura aba anunti abenya benyina no yewura bepia samanka ni dikan samanka friwa na ohene kramu ohene enkramofo soamefo no omu ena edikan prakwan mu eno no firi ho no ma na afei nsafoa eno no firi ho na ensafoa enso so etoaso na se kire nyina ne se yewura pie no apono bia ewo menhia kotokofe yatotum ni nyina mu atuni na mu ensafoa enso firi ho no ma na afei empaboa enso so etoaso yewura nama onam no empaboa ehya no sinto betia ba ho pe empaboa enso so edina nimu kan a amunum ho na no ebenya bidi ama no na ode ahye nti empaboa enso so ewo ho Santenehene say ten Santenehene no waye pa ansana sebe bu sebe son wa ko duru ba bia kotokohene ewo
sɛ dem di ka kan no ɛyɛ samanka ne di kan efiri hɔ na ɔhene kramu ɛyɛ so amefo ɔhene kramufoɔ no ɛnso toa so na afei ɛyɛ nsafoa na afei mpaboa ɛnso so ɛtoa so ɛno nti santene no ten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  saa berɛ ɛkasa nyinaa no ɔhene nam ɛnɛ ɔhene afro apakan ɛnɛ da yɛ da sonko koraa ɔhene afro apakan ɛnɛ yɛ Akwasidae wɔde to nkyɛn a ɔhene foro abanwa ɛyɛ 27 years ɛnenɛ waka ne nyinaa bom ayɛ ne sɛ kokoro nti saa berɛ yi nananom nyinaa sɔre amahene ne abrɛmpɔn nyinaa asɔre a ɔmode buo ne ani deɛ ɛma sikadwa na nahinia yɛ nibrɛ nanim ne nachi obiara ni hɔ yɛwɔ hene ne yɛwɔ hene yɛwɔ ahenie ne yɛwɔ ahenie ahenie nyinaa kyekyerekyekyeре a kɔtɔkɔhene na ahenie wɔ no aboa biara Ghana nyinaa hene baako pɛ Africa nyinaa hene baako pɛ asante ɔhene a yɛde ne kɔdwa ɛyɛ yie asante deɛ amanɔne agyina tom asante ɔhene a Ingresi buroni koto no ɛyɛ asante King Solomon the second ɛyɛ Asantehene nyinaa wura Mapiafo wadudu bribie asante wanim onyam fatawo efatawo kotokɔhene yɛsɛwo ɛsɛwo 27 years emfiadie nonso wadi akonnwa yie enhyira wama Asante akonnwa yɛ ne brɛ enhyira wow emfiadie nonso ɔhene chiamu enhyira nko kotokɔhene chiamu enhyira nko Santemawura chiamu enhyira nko yewura yɛsomo enhyira nko wangu Asantema anim ase yɛsomo wayɛ Asante yie ayɛ Asante fɛ wayɛ Asante yie Asante ho agunto ɔsɛyɛ ne yɛsuro no ɔsɛyɛ ne yɛsuro no Asante ayɛ akɔnɔ Ghana hene baako pɛ Asante ayɛ akɔnɔ Ghana hene baako pɛ ɔne Asantehene Africa hene baako ɔne pɛ Asantehene sekutu sebam wow ɔhene afatao o 27 years emfiadie nonso wakyerɛ nkabomu wakyerɛ asomdwie meka mekyerɛ wo empuntuo da wabasa so nkabomu hene kɔmfɔnɔkye da wase yɛwura otumfoɔ foundation da wase asomdwie ne nkɔsoɔ wo hene nananom a waboa wɔn ama wɔkɔ school da se kɔtɔkɔhene wo nananom da ase o yɛwura Ghana da ase o Ghana da ase 27 years oh my Ghana da ase o kɔtɔkɔhene 27 years wone Ghana dini yo Santemawura wone Ghana dini ye wone Africa dini ye enye wanka dagbon enye wanka boko kɔtɔkɔhene usafata yewura nyankwada Enkwaswa hene anyi mu ehene yewura chiamu wasimedie nie obia sa wonwina santema ho bone dia ene amedie no ene nti wose meji obia die ene kamedie ho waji obia die eye ni ye ene mfo mese bobobro no ni bidi mame meni manwuraga junction meni mo fanti new town dia hi bia mu na munimo yewura se waba baje baabi na tena yanyina yankamom yankyekira santeban wahini ban na tiseye wahini ban ye betimi de na toto ho yenya ne soda wahini ban ye betimi atodo na toto ho wow waye obiri pantampram Ghana nya na ke be dey wahimpon ya mo amu o chamtachi yo sabre kasa nyina no yewura onam yewura nam otina pakan mu sabre waduru dwabrem kotokone aduru dwabrem kotokone dwabrem na hwe kotokone chi a yehu mensuo
menso empempi no ohwe menso na eni dwetekudo no eya ade a ese kakra na menso no eso na yewura atenase a menso no enso so eya ade a se de tie no sa ne tie enipa eso no on fancy form eso no sa ko sisa yewura ebe sori eno ni menso ne mo dwetekudo ni de yewura atenase a esi eya ni nifa so esi ni nifa so eti wo yewura chi a menso yewo hina ono so ehwe menso no so eye otumfo menso hine a o twafo fekuo nim sodo eho ena ono so osun otumfo menso wo yewura chi a eno ena sabre eba no sabre kasa na yewura daso ete na pakan mu yewura daso te na pakan mu a woduru dwabrem Asantemu ya mamunyina da tochio na Jesu say ade entoye yewura nkwaso na chiame nkwaso na nanom abemu mpanimfo nkwaso mensu achi behu aye atuo ahodo a yewura di diakon efiri opemso ne yonko anoche konfo penso atuo di diakon nyina eda so tiase a empempen atuo ni nyina gusu ya adwuma a etuo atuo ni nyina gusu ya adwuma a etuo Obeba besom Atio Asantehene de Kosa Obabasem yiso ane obabasem yiso yes yewura ka Japan ma twa na nibraba na so nka na de ye nigye da ane nti wadawroma yemfa nya ha nunti bedase ti atio a yewura Asantehene de Kosa ede chechire na Asanteman ene saso no ene de Asantehene wodi mpuntuo ene ekosa enti na uhu konfa no chia yesiesie Asantehene na nanom bebru opepepe awamo amungumesu amunsi achiba enti na uhunu hospitals ahodo a yesie enti na uhunu engumesu amunsi achiba ahoro ni nyina yesa Asantehene kwa eye empuntuo yewura yenya usuo Asanteman ema wamo Asanteman nu ya hoda se yenya wo se yahene Ghana nu ya hoda se ye wo se yahene Africa ye nu ya hoda se ye wo se yahene yewura nyankwada said ye waka no kanetete na ne de ye atuo ekosa ye koye di usu nimu anaja ye de wabeka ye ho Asante nkoa ne de obeka ye ho ba eye otumfo na kramo na kramofo ni nyina so firi ho no mo a eno na wo hunu se na entahara hodo ni nyina obehunu se enkofe na apie enkofe epia na afi wo hunu se kwakoranya enso so ediso na entahara enso so ediso sabre ohene atuo Asante ede ko wodidi amaninsam eno enenne uhunu se sabre etwa guo no ane se uhunu se etuo no epie saa eno ekire Asante akoa eye nananom ediye na bepim senne sa tuo yi nyina eda so eto na etuo a abere bia nipa dodo no epese wote enka ana wote ne din eye ejapama etuo sa etuo no na sabie buru sabie so kotokohene onu ankasa eye ne dabirichire na yayere a odo no sabie buru na senemu ahwene ode esa anu a ekire se ampa obenefo konfo ka kire ne se eko a wokọ no sabie buru ejesa woyi wa yayere firi ho ansa na wadi nkonim etisa wote etuo ajapoma anka na ekire se sa ana etie eno no sese wo hu se afuna yaka emfuna asiani emfuna na yaka asiani no de wo benkum ni nyina no eye abosom efuna na de wo ni fa so no eye akrafuna sabre wo hwe se eye dwetekuduo ene di kro bia Asante kotokohene animu a eba no ohunu se opani bi aso ade bi a ohunu se ehun hyanshanshanshan eno ne yefra ne se dwetekuduo ba bibia wo Asantehene na mu bia no
na edi akyire enu firi wa pomponsuo na wo hu sɛ pomponsuo kyɛ ene hyɛ no no eno ya na dodo na afra no sɛ entakrakyɛ na wo hu sɛ afna no wo be hu sɛ sabie buru sabie so onanka bobonini eda so ɛyɛ abɔde no na adeɛ bi hyɛ na no ɛyɛ yɛbɛka sɛ wɔtwen wɔsɛ mede asase anyanwam mede asase anyanwam eno firi hɔ no mu a busumuru eno efiri hɔ no mu a na ohunu sɛ ahweba ena to aso no abribia ya na ye nananom bi anase nipa dodo na bi sɛ pomponsuo ɛyɛ afrapani na sɛdeɛ teɛ no ahweba no ɛyɛ afrapani a ɔbeni konfo no kye ɔno na yɛyɛ a wɔde ma setu eti na sɛdeɛ ɛteɛ ɛno no sabre kotokɔhene sante kyerɛ no sɛdeɛ na mmeranteɛ wɔfa ase kyerɛ no kotokɔhene yɛde mfena wɔ no ahweba tetewɔ pa akɔmfoɔ ne ne yɔnko santehene kyekyere santeman sante ka man guyɛ ka mantoa no mbɔ mu wie wɔde ne nsa hwe ne furu so ɔsɛ asante gyemie ɛno ne ahweba ne yɔnko kɔmfoɔ bɔ afena de abɔ so bɔ a sɛbi bɛrima ne nsa da na furu so ɛbɔ so ne ahweba ehu sa afra ne dɔɔso ipɔmpɔnsuo krakukuma bosompra kuma ne nyina da ɛwɔ kɔtɔkɔhene ho kyerɛ so ɔno na ɛwɔ no kɔtɔkɔhene akyiri so hu sɛ nananom tuntufoɔ kɔtɔkɔhene akyiri no nananom tuntufoɔ wɔnom nso di kɔtɔkɔhene nkyɛn kɔtɔkɔhene mansuo ɛno aduru hɔ a epɛn bebree na yɛ na nkurɔfoɔ de sɛ ɛne ditakuduo yɛ pɛ nanso ditakuduo deɛ kɔtɔkɔhene firi teteɛ no na ɔtum de yɛ ayɛ ditakuduo kɔtɔkɔhene ba a wohu ditakuduo a no wahunu kɔtɔkɔhene edi kɔtɔkɔhene ne mpɛ efiri kankyinkyiri kɔtɔkɔhene wɔtum de yɛ ayɛ na n'akyiri deɛ ɛyɛ mansuo ditakuduo kɔtɔkɔhene tena ase yɛde si ne nkyɛn ne nsa nifa so ditakuduo kɔtɔkɔhene tena ase a yɛde si ne nsa nifa so nanso mansuo deɛ egyina tentene kɔpem sɛ kɔtɔkɔhene ɔbɛma ne mu soɔ mansuo egyina tentene kɔpem sɛ kɔtɔkɔhene ɔbɛma ne mu soɔ kɔtɔkɔhene nyɛ tena ase wie a sɛbi yɛde na ɛtoɔ nyinaa kɔma no yɛduru hɔ yɛde pem no kyerɛ sɛ kɔtɔkɔhene wo na wobɔ ɛtoɔ no yɛde ɛtoɔ kɔtɔkɔhene bɔ yɛ firi himpanyini sɛ ɛtu pɛn so nyinaa da yɛde ne nyinaa kyerɛ kɔtɔkɔhene ansa na ɛno akyiri nananom adehyeɛ nom mmeranteɛ ne mabaa kyerɛ sɛ yɛkyerɛ a adehyeɛ mmeranteɛ anaa mmarima no yɛka sɛ wɔn yɛ mmarima yɛbɔ ne din sɛ bɛrima asom asi ana ɔbɛnti na kyerɛ sɛ kɔtɔkɔhene dehyeɛ ɛyɛ ɔyokoɔ dehyeɛ prɛko pɛ na nananom adehyeɛ ma no nso di akyire wɔnom nyinaa bɛkɔ kɔtɔkɔhene anim wɔnom duru wɔn abɔ mu mu ase yɛwura mu ade tɔkyi o yɛma ɔtiri nko eburu mo ne wo santeman yɛ yɛbɔ yɛ mu ase ɛno akyiri ansa na sɛbi na asantehema kɔtim so ne nkɔnso na Kenya sehema wonu onua panyini na kokofuma hema na mu akusi wa baye enim se mprempren de asabi na nse na asante mani ho wonde si na namu sasabe wo hwe chama na asante hema na asante hema nua ne wonu mu prekope na kokofuma hema wonu kwabiri Kenya sehema na asante hema nua no mu prekope ipempren de mi jama mrantie wo fase no de ato so kɔtɔkɔhene atena se yakɔsoa kaya santeman ne ɔman Ghana sɛ ɛnɛ ɛyɛ mfie aduonu nson pɛpɛpɛpɛpɛpɛ a kɔtɔkɔhene ɛsi bibi de kyerɛ asanteman ɛnɛ ɛne mfie aduonu nson pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɛno nti sɛ wohwɛ ɛnɛ ɛdɔm a abɛwo asanteman a na ɛnyɛ ɛdɔm ketewa ɛnyɛ dɔm ketewa koraa ane sɛdeɛ na ɛyɛ minua nanapoku ɛka no sabre sɛ kɔtɔkɔhene ɛtena se a ɛyɛ nananom adehyeɛ mmarima ɛne mmaa ɔmo ɛne kɔ na wakɔ akɔse bibi ɛde akyerɛ kɔtɔkɔhene na wɔse bibi kyerɛ kɔtɔkɔhene wie a ansana ɛyɛ pomponsuo wasɔre na wakɔka kyerɛ nananom amanhene ɛne nananom abempɔnfoɔ sɛ kɔtɔkɔhene atena se ɛno nti afei deɛ ɛberɛ aso sɛ obiara timi ba na sɛbieburu sɛbiɛsɔn wɔbɛma kɔtɔkɔhene etiri ɛnkwa
enti sawohwa ene eye eda eye Akwasidae etoso miensa ene eye Akwasidae kase Akwasidae etoso emiensa efiri se kotokohene ebedi ade ene eye eda etoso mako afe mako aduonu enson na de enwanwa wo mu na eye ene onipa dodo na nwanwa eye se free se kotokohene di ade na wo si bibi ede kire eye asanteman no afidida no ensi eda na wode esai kire asanteman no eda na ensanso ensi Akwasidae eda enti ene eye da etoso Akwasidae emiansa sabre uhunu se emema bi ekurakura tuo na ekura mema no eno na wode kire Asantehene se Asantehene o mema di nachi enu nti se firi benkum efiri nifa na se eba kotokohene da so ewo mema asante yakoko yedi amanisem enu nti ekire se wode ya wose wo bema wode ya bra eno na ohunu se mema mmarante kwa okuta etuo na wode kire kotokohene se asante da so tiase asante eda so ewo mema sa asante ntiase na asante ni mema enkanya de se bie buru se bie so eye nana asenso kofo obeka se medeme ho maba afode yamfa me enhye fom na yankata me so ana se enka obehunu se ende ode oba tv no so a obehunu se ena emema ne dituo e kire no otuhu anu apagya wonsa na wode a kire na wawoso ne nsa mepamocho omuru he niye ejapoma tu a na ye ka ho asem ekotokohene ono ankasa na ye yere ebra obiri konfo se eko wokọ no ansa na wobedi nkunim no eje se woyi wo yere ede ne firi ho eti saa tuo no ena na ye de kire kotokohene na wo woso no ho na wode a kire no se etu a wodidi amani nsam na woyi wa ye yere firi ho na ampa wodidi nkunim ma Asante di nkunim no eno ena na ode e kire no eti ajapoma tuo ena abasene kọ no bepem se ne saa etuo yi a emrantie de begina akotokohene nim na wo ma won saso ade kire ye nyina no efri se ohene pani bra so bepem se ne atuo ni nyina eda so etoa eda so eye adwuma yie enu ti se kotokohene epia na mema no de abekire se kotokohene wada roma sebiebu sebioson sede ohuhu sitienti oda so ewo mema a wo mema eda so ediwachi because so maka mo se enne Akwasidae a etoso emiensa enu nti Asantehene enne eda odi ade ya kan mako afi mako a eye efie aduonu enson enene enu nti enene yenyina kotokohene na rawoma yaba abeshia ewo dwabrem enu nti se wohunu se enne se nipa abebodompem ewo hanom a na eye Asante enne ena kotokohene enya emfie aduonu enson medamo ase Johnson Asiedu Ketia. That would have been very nice. His Excellency Johnson Asiedu Ketia. How would you say that in Chi? Yo, afe apema henkrowa di okronkron. Ena yera efro akonwa kesie. Na ofro akonwa kesie ye weini Akwasidae edikanya. Esi nafi ya osaye bosome a osaye ne da osaye pepepepepepe. Enti enya wanwa anamusifo atichi na nintini bebre abaha eba bewa oyen ama yera moni yo ama nitirinkwa Swiss anamusine ewa ha sanso ena kane asye na hwa tentene wonsam so wanom mpanimfo abedi akire nyina so ewa ha yenuaba Dina asunabada pa wo bonidi sanso ena yewura boafo ye bonidi ye afei ye ba Asante montemo no apania wada no ya Asante manyina da na bemo na ekwan sronko so a wo bo nadwuma edamufua aya Asante montemo so afo won munyamfo Frank amwakohene ne mpanimfo eka no ho ye bonidi afei Asante montemo NDC amanyokwe no dwomtene ne ye bonidi so wo habi ena ekọ edibesi se sanso ne wa manyokwe no nyina da wo mu dwomtene ne yewura Johnson Asiedu Enketia na kwami wie ye ne ye ka se emframa foforo bi eboboba ebe ye onwanwa se ye be hyase akura ne asuasua se de ye be ka no se ye be ka se wa mampani Johnson Asiedu Enketia ye asua ka enke ye be ka ne se eno amu ne nam no
Yari Hezeko. The President's representative in the Kumasi Metropolitan Assembly, Honorable Richard Ofori Buodi, they call him Zuba, is the mayor of Kumasi, the chief executive officer of the Kumasi Metropolitan Assembly, a true son of the kingdom. It's on it note that I welcome Lawyer Yao Achempo Mboafo. He's the former president of the Ghana Bar Association. The former MP for Obuasi East, Honorable Edward Eni, would like to welcome you. The president and the founder of Angel Group, Dr. Kweku Oten, is always here. Not here to pay homage to the king, but he has supported Mansha Palace in several ways. On behalf of His Majesty, Dr. Kweku Oten, I graciously welcome you and thank you profoundly for your support and your prayers for Asantehene. En ce moment, c'est avec plaisir que je dis bienvenue la délégation ivoirienne conduite par Honorable Arrête Lagou, l'ancien ministre de la Femme et de la Famille. Et puis le candidat présidentiel 2025. C'est le candidat présidentiel en Côte d'Ivoire. Honorable Arrête Lagou, l'ancien ministre de la Femme et de la Famille. Soyez le bienvenus. Les délégations de la Côte d'Ivoire, je vous souhaite bonne chance et bienvenue à la troisième Akwasidae ici. I believe you'll translate this to English before we do that into Chi. Thank you. We'd like to welcome the presidential candidate for 2025. Not long ago, the people of La Côte d'Ivoire went to the elections, and she was one of the presidential candidates for 2025. She is the former Minister for Women and Children. He's here leading the delegation from La Côte d'Ivoire. Excellency Arrête Lagou. Abusia yedikaide to wenim se Côte d'Ivoire minor wonu nyina e wa ha na sabre wonu mana musine a woye presidential candidate wonu so aba beka ye ho asem ne to for bo nyina ne se ye refish aduano nso no eno ho anidie eno ho tiri nkwa eno ho moni yo ene de eba aba be ma yewra ene nti waba free Côte d'Ivoire abeka ye ho a de ye ka kire ne se ye mana kwaba yewra chiame e ma no akwaba. You know, Kwame, you're almost sure you can no. In fact, honestly, what I say, if you have just because you have French, you can't make us no home. But I could pen a métier too joli, asa. Okay. Vous êtes jolie aujourd'hui même. Thank you. C'est bon. I'd like to welcome the CEO of Tree Crop Development Authority, Honorable Andy Okrai. Of course, we have the Royal Golf Club, here represented by Professor Baidu. They are here also to support this great Akwasidae here at the Mansha Palace. Ora Baidu,
Ena afe ra Andy Okra ya mamunyina kwaba ba mwaba mode mwani monyam ebeta yirachi amano edenefisia edino enso yadamwase ya mamu akwaba emamu mwaniyo. And as we have the Swiss ambassador to Ghana, Sane Sanwo Sweden, Asantehene. Oh, Sweden Asantehene ba. Sweden Asantehene. And so Nana Afua Acha Dewa. Or no Ewaha. And Mira is 7 on himself. Or 2 4 fra Bamia in Fiadunu and Swing. A trocratak a set. Power and chair and then Bellon Chase a book no. Sabre uhunu se eye pema mama nsehene ono ena one eye sabre ode nana hema sabie buru sabie so wonuanom na wode won ekwa kwakire eye krobia asante kotokohene na obehunu se emaba wa bi ede ntoma asisi won mu a wokro sama ba wa no ye frɛ wo mo emodwafo omo ye na hema emodwafo na eye Kenya se ene kokofu odaroma hunu se bema ba mensehene edi wo mo animu a sabre ode wo mo ko na wo mo akwakoma krobia asante kotohene etirinkwa na obehunu se afuna bi ehye animu na saa afuna no a edi animu no eno na ye frɛ ne se bosompra pani na saa afuna no se kotokohene etenase a ya de kokofa na ahema edeba eye afna ohepani eboya wode to wone ne maame ene na de hye entem eti se wohunu se kotokohene atena se pe na eye yafa eye bosompra pani na wakwa kofa na ahema ene ni nuamo na wode wo moba na oba be ma eye krobia asante kotokohene etiri enkwa eti se sabre wohunu se santini bi atoa bema mamensehene di animu na eye na ahema amadwafo edi bema mamensehene anim na ohunu se eye na akanya asehema ene na akokofu hima enom ne ade na omudi akire dia na tese sabre no wo ko no akwa akoma kotokohene etiri enkwa na sede etie no no medamo ase. Now, last Friday, at the 2-4 Jubilee Hall, His Majesty was honored once again with the title, The Pillar of Peace. And we do so for his extraordinary skills in peace management. One of his servants, who was also honored, stayed to witness the third Akwasidae that has coincided with the 27th anniversary of His Majesty of the Golden Stool. Dr. Johnson Asiama is the governor of the Bank of Ghana. On behalf of His Majesty, Doc, I welcome you and your delegation and congratulate you on your new feat as we have honored you graciously. Again, welcome a business mogul, Mr. Chumberima. Welcome you, and we thank you for your support and your love for Asantehene. Yo, alright, Chumberima. Yamamo Yamakwaba Yadase Enobre. Abusia ane edom na nanamu hemfoni ahemanum nyinara ye mamu nyina kwaba no ne yesanka ye ho se nanu fiada ena yewra ye hye na ne monyam nwanwaso bia poto kasemo was the pillar of peace wo de ba Asante kasemo a asomdwie mu de ye pimpam twerefo eno no edenti se ye bopiri ye se ye pia ye se ye sum ye ya asomdwie a ikokwatwere no ye pimpam twerefo mu no asomdwie pimpam twerefo ene yewra sa baso bono ene enmonyam hye no
and another fiada yadishe yura. Abusia, and Penisi Baquidi Fatana Konon and Sanyam Quanquan Yasadia, and Yena Yura, and Nimoyam Shaya Fatana Broso Dodo. Yura, Sa assumed dear Pim Pam Chirafua Nimoyam Sheno, na a broso say a dima Yura, a brana swabroso, Yera Yamamo, Obinya Sabianco Baby, Yera Yadase. Yada was in the wasum dear. Ya bribia wujune ehhehye de mawoma ye da wase ne wadwempa ne wapaye ya wiye de mawoma wo nananom ne wadehye ye da wase sa bribia wo priye die wo pre no empre masanteman ko ane mo pre de maganda man nyina ye ra ye da se bru anti asante de da bia ye bo wudi ane ame asante de ye se wo se tutu nya mekase edin enya kwa enya nwanwasa wudi wahini afiri soro ena odisane wasasi so wahenia damufua wanimne wachi ahenia bia ni ho ayade betimi atoto asante ahenie ho yewra yamamo ni yo yamamo piafo yesre na nanom samafo se wo ma wunyini nyini bakura yewra nyini bakura nyini na santeman yedai wo da bia na kwaso apri yedie ne nkankro and in put to for my son to my any gun of mine. You're right, there was it. And into Sadiana Makano, as some dear pim pam for any monyam she, a jumedia and anufia de idea and one basobo, and a jumedia and monyam sheno, and yet dema yura. And into ya yesi kaki to a bee, and neck connected in a becas a simple capre, and an itini da so. Sa gold quen no, you're retreat the son as ye dear say, who come say, wa basu bonnier, money ya. Na wakonkode anenti yewra wase mabunu asante my Ghana man nyinada yemma ye nimre enne kon no yenwomasua yire hosua de baabia wo bia dai wa mamre di kire se wunchi firi Ghana kire se wunchi wa mamre wa mane wo kodu furu ma Yo, na ye kai se sabre you atrase da wa atrase ama adehye akọchia no sabre eye nana kokofu manhima na afei eye Kenya se eye kwabre Kenya se ehima omo soso aduru moko akọchia sabre eye yewura onu ankasa ne ho kani Lady Julia Wadru Bedum Wadu Jabrema Sabre Onam na oko akwakochia nikunu niwura asante Kotokohene no amani tirinkwa no amano ade tochi Sabre yewura ne hokani Lady Onna Sabre Wadru Jabremu onamo okona okoma yewura ni tirinkwa ade tochi sabe yewura ne hokani onam Lady Julia Osei Tutu yewura ne hokani prekope sabe onam okona wakochia se midi ka kan no nana kokofu manhima one kwabre Kenya se hima omunzo so adru ha omunzo kwa akọchia yewura kai se nana kokofu manhima ono na mpempren ohwe achire diama na Asantehene ekosi ebra yepenya na Asantehene fofo na wakwasa ba ni mprenuso na woyama broso Lady Julia Osei Tutu Her Highness wadru ni ranim akoma no moni yo efishia due no so yegusua yedi wakasa wo sese anana no hemfo Efishia Diononso, Yagusua Yedi, Her Highness Lady Julia Osei Tutu, or Matni Ramo, any yo,
Medica can say ni ready number kumuno. No one also at the enam nifa. Washeda apa equabia and shall by a CM. Non so nedia what the air boa. The yammy day menica yammy fewo. I just want to some friend is a one make a century and mabawa. One to some friend is a one make a sa entry and pecubi. I was a penny and walking can what the bar. A bus saying as a work cassa and pecuno and no one show cry. Now a touch range bid the mouse say, once a way we are, that you will bet me as a year. Lady Julia was in my be made a boy mirror. Now mind you yourself and then and Crawford I do pray. After a Yamushaya bedroom have a mammy more any ya. Namia menete demo. Namia dear Chibia, me sorry, Esram Quatente de Mano. Men a member money monitoring qua. Men somaba, me mammy ramoni yo. Me mammy ramo piafo. Me mammy ra, etrinqua. Namasram Quatente, Edia Mamira. Jumedia Macachero. Edamu Live, Open Swell TV, Facebook. YouTube. Oh, one more one from Mokwai. Nasa wo TV no so channels no. But modern National Police TV. Yedamu Live. The Akwasidae Durbar. Ebra Mami Julia Echia ni renyina da. Yedamu Live. Ewo Police TV. Abusia sa wotebe ya ayabra. Na ya na ye be hwa be ka kire wa ya na be yira firim. Ane say one main TV. Na say won to me show Facebook and YouTube. Na baby awo kwan wa. Bo modern na bra manhia. Na ye nyina. Ye ma ye ramoni yo. Ye ma no etirim kwa. Woody kind at Yenu Kwame a wedding for ne Yenu Kwame a dinkra waha doctor Ajua aprebi yanso yakaho or Baba Kwame da mani me numo Abusia a yemfishia at yeno and so Yaguso a de and fishia yenon so a fidida I fear pima hankono at yokono no sabre no wahifa ye boom compo kakra Sabre no na wo he ene ye yamfa entoto ho ye yankasa yera neba na de nyina na nafia kobi okwakwa ma ne papa tiri nkwa wo foro soro ha be ma aban mo mpanimfo so mo ene yo na yema O papa da wase wa hene ba na afia kobi sewa ampem Lady Julia Her Highness wako akwakoma nira etirinkwa awie waba kukodrufo nyansafo Waba nira enkankro ni dibrefo no eye ne dadwene nti wase mame entai mirachi na ebra albay oni ni nuanom ma eka ho ebori chidom mame yini je ka ho ya mame no bebre ebo ya mame Lady Julia asantema nyina mame ya mame no bi eboni chidom eka ho ohene ba na nafia kobi sewa ampem mami si medafem wasi dabio enya sa me yo hene benti na me mami metri so dabida ahobrase agisa yanson bebia ye kukuro bia ya ne wahene ba na ekukuro adwuma bia ye nyina ye kabom na ye ye wasi asanteman koso Ane Lady Julia say tutu wachia nira awie afe yegusua empenimfo no ebeba
de yebefre no afei na edru no so se woko akwakoma yewra adetochi no ma ne tirinkwa amane moniyo. We are celebrating the 27th anniversary of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II here at the Manshia Palace. 27 years of distinguished leadership, grace and honor. And I'd like to welcome Her Excellency Maria Montrad is the Canadian High Commissioner to Ghana. Her Excellency Miriam Montrand. Now leading the delegation from the government, we have the National Chairman of the NDC, Honorable Johnson Asedin Ketian. We have the Regional Minister, Honorable Dr. Frank Amagohene, the Mayor of the Garden City, Honorable Richard Oforibuadi, aka Zuba, Dr. Andy O'Krine, and the entire delegation from the Regional Coordinating Council here to celebrate with us the 27th anniversary of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II. Among the delegation we have the Asukwa MCE, Honorable Amo Kamel, the Furikrum MCE, Anwar Sadat Ahmed, the Old Tafo MCE, Honorable Abubakar Sadiq, the Council Chair, Professor Edward Brenya, is the Council Chair of the Kumasi Technical University, and then the Chief Director of the Ashanti Regional Coordinating Council, Mr. Michael Owusu Amako Esquire. Afei ena nana oto srebo Japan obi bebi sasa dentia ade na hemfo nyina tena se ye wura tena se afei nana oto srebo Japan mahine afei ena woba na chini ye esini so ane ye wura oto srebo na bakomasam ya wodie die fritete amamrani amani akwanso sa natie wasa yewra tena se ansana waba enenti afei ena dwabe nana otu osrebo wanene nkonwa sofo wonum nyina aduru ha to santene enenti se yewra tena se wie na akire wonum abade a ane na wonum okote akochia yewra ansana wonum akotena se abusia sentine se na wose ye enya wahene bia ena timidi sa bakomasem no enenti emadwaben yakonwa danso no yo sabre ehwedomo a afei na aye da sebre otuo srebo aye yewura asante kotokohene aye ninu akuma afei no so duru jom oba abechia kotokohene obi wo bisa se adenti na kotokohene atena se awie na afei na da sebre otuo srebo oba abechia sa ne tie yewura atena se wie a ansa na waba na yewura atena se wie a aye mpomponso ana ekose no se ni nua pani atrase nto mra empo ebredi kan no omma empompo so ko de toso mienu omma de toso miensa ansa na wotu atene aba bechia eye ni nua pani sa bebepe na amamre ni amane no etie da sebe otu osirebo ono nso so se bebru se beson eye ni tirimu da kakra odie edugu ni nua pani so eno no we ya ekan eye
moja mu asem enua mu asem obia ntimi nye bi dase be otuo serebo dwaben manhene ono ena wo saa akwanya no ohene ba champemene onso so wo ha ono so sewa transi wie ansana ono so aba ono so wo saa akwanya no anunti sabrei dase bre otuo serebo afeni wadru dabrem a oba abechia ni nua pani asante kotoko hene aduanu enso ewo akonya kese isu a na yebegina president anamu ni amano etirinkwa ni adanase yewura yakoba wa na yedawo eyedi sedie wo Ghana ha yede fa ba bia na neye mpa yede ba wo ha unya de won nice form wa na bibia atadi enti president say ene yenyina nanamu na yama wotirinkwa Nema adotoche. Nenza enkanchiro se yewura wan yedawo. Di aka mu bia yeba bo wupunu. Enim se de tie bia otumfo otumi. Kakra aka mu bia no ode ne nice form a. E de se de ekura ebeyeye. Nti yewura onana nom ene yeba ya. Na yeba ma adotoche ne ama o etirinkwa. Yeba ne so ya manisa onana no mpanifo a ewo aban mu nyina ene omuso omotena enyeye enti national chairman a oneda NDC party na no Honorable Johnson Asiedun Katia ya friend no chairman general ene onedi animu a okaya ho chairman general fa wanim tire otumfo kakra emaye ono na edi animu a ene otumfo wode abai regional chairman a Wana eda Asantehene party na no Augustus Andrews na Akwasi otumfo waka ho bi ana ene yene ne baaye wa ba Honorable Andy Okra wana CEO for Trip Crop Authority ene waka ho bi a ono so ebema otumfo adodoche oba Zuba Kinsley Ofori Ajima Buadi Kumasi Mayor ene otumfo na kahubia obema adetoche wa ba ofido bonso awaye me regional coordinating director chief director Owusu Amuako Okahumbi Tafu MC Honorable Abubakar Sadiq Okahumbi nearby police commander commander Ose Akoto wana ehwe Kumasi ha waye IGP ewa ha Okahumbi nearby Honorable Amukamel Asukwa MC Okaho anobaye GOC Commander Ogaja Okaho bi ana yebaye Honorable Fred Amankwa wa commander for Sabre Namba kuma hene Kotoko hini kuma na Adwabe hene Sachire Popro hene da sebre otuo serebo Sabre wadru ha amania kwanso okro bia Asante Kotoko hene tenase a na kasabi ohini bia ma na chiri nanso ohini bia ma na enyi oni akuma Sachire hene dabe ma hene da sebre otuo serebo omunyina na nanom ayokofo musa Kotoko hene ba yehim kokosese sanso no oni akuma na dabe hene ono so ba yehim kokosese wa wonim kokosese no adia sabi koles ahodo no eya yese takra no yehim ne sa no eno ne kokosese na ba kuma hene no Kotoko hini ni akuma sade na me kan Kotoko hene tenase a sabi ko bia manachiri na so na Adwabe hene amane akwanso ye di pompon so kwase na se wuri apanyire watenase sanso na sabi nko hene ba champem hene sabi nkuma chidom hene na nka sabi owo a kana Adwabe ba wi akira sabi wono so aba oda apakemu waba wasenchen abebo wasi chidom na Adwabe hene nam jom Sachire hene
Obema Onia Penny Kotokohene Trimkwa. That's your buru. High up him so 104.7. Ben Shako Tokofie. Probia Sante Kotokohene in fish yadio no so. If you are prema hankura dio kronkro. O son pomponsiomu. Eso achira Santemane Ghana mani wiase nyina say. Mede no kura ne mese. Mede no kura ne mese. Ana mede so achira Santemane. Atimi afane ntuma pefo du fo chairman ye ba ya ye say ene ye afofida ene eye eniji dama ye nyina ntia ma ne nwa ye ba ya ye kura ye nsem eye snap adaka bako whiskey adaka bako brandy adaka bako champagne adaka bako wine broni de adaka bako otufo obuamu ade achiame buamu ade agachofo obuamu ade ayenkwa abuamu ade photographers buamu ade videographers buamu ade security for buamu ade otufo abrafo omubuamu ade adum abrafo buamu ade echemne ntahra buamu ade otufo kwadumfo buamu ade otufo chiniyefo buamu ade fonton from for buamu ade ana odwampa otua dua etotufo achiame ye baya na ensem kakra ye the free president ho every yewura no the so bro said there Santima Asansabe Regional Minister Ojina Mampanya Nam Edin Chiasonko Emma the touching Eddie Bro say Trading for the Roma Fabanya and Fear you know so pepe Edin a day Australia be Padamau Fear you know so do I am Santima Ghana my as so Nina Manuma Sem and Waho Duo I had didn't said the Nara na ba wanimu a na ye boko ye bugu so e ba oprum se wa do me bru koso no so mumu e be se wo yo batampa se be wo de unyi wani hwe ba bi fa ko dan nyina wani hwe ba biara sa no mo so mumu sa na do mo ye bia so enya koso ojo ga na man ho e ka ne asama ojo bi bia ho se do mo nim no wa do me bru ti ne e ye se be party chairman wa wona na se do gatia Adome Brew, wow, sir, quite this year. Or ha was so Adome Brew, yet not to go for Hano. Sabe, Jumadia, you want our some man a drew, some remu. Say, yeah, Wakai Lamport. The person there, Adome Brew, baby, come here as a fast subiera. And now, Sabe, Wakai Lamport to find a top of Frano, or so do Bible Tana Chira. The be a bit maybe pay you. Say, Mr. Wababa, no Adome Brew, or conscious or Chibiano. Ebeso wurabi apeska de bia no omode aboa ama bibia wie peyo akwa hodo so beto animu nsa woda no eburu no tumu no asojafo na fitase eyi akwa no asabe mu dwiri sabe kwa ye nuguo na sabe abe express road ni nyinara oyo mpai bopa o se sabe asase no na wodia de se etwa makafo no ye ntwa do e ganam se bia ye nyini firi ho o ma obi asase so fa ganam se to adom eburu nyina to nya hoden a omode ye adom eburu mo kan se Nyame, and I'm from Tawachi. Not the way a man sat to mine, Ghana, mine, and young Gosso. Two of us in your sabin, your strange chair, and what the woman the amount. My business is about that for Baya. Jumpa, or Chedia, Snap, Pentuns, Sia, a year champagne, Pentumi and Sa, a year whiskey, Pentumi and Sa, Brady, Pentumi and Sa, and then wine, so go cry, Sadakem, or don't be brew. My business of row. Now for Bompire, Ghana mine, ne Santa mine, and Yango Swall, na Bibia and Repayo. O Bomo dear, or down me brew, or Chammy Bomo dear, or Castle for Bomo dear, or him qua Bomo dear, a 7 Tahra, photographer, video mine, security, or 214 or 24, or 24 quadrum, or Dumina Bravo, 24 Bravo, Phantom from. Adam Ebru, Mampany, our regional minister, Jana Nem, almost say, Name, Omo Yinchre, Natural Homa Santa Mai, and a Ghana Mai, Omo Trinqua. Two for the mass. Nanano, Mommy, I pray, regional minister, or then upon Fuye. Yeah, pray, one no man.
Yapping regional minister, what in a powerful. Thank you so much, the Honorable Ashanti Regional Minister, Honorable Dr. Frank Akwasidae, the Mayor and the National Chair of the NDC, Johnson Asiedu Nketia, the Regional Chair, Nana Kwesi, and the delegation from the Jubilee House to pay glorious homage to His Majesty Otumfuo Osei Tutu II, as we are observing the 27th anniversary of His Majesty. We have here the Bank of Ghana Governor, Dr. Johnson Asiama, who is also here to pay tribute and express his loyalty to the King. As I welcome Her Excellency, the Canadian High Commissioner to Ghana, Her Excellency Miriam Montrat. And I welcome the Anglican Diocese of Kumasi, the bishops, Right Reverend Oscar Christian Amoa, and the wife, the provincial chancellor, and the clergy of Kumasi Diocese, Very Reverend Michael Chumasi, Very Reverend Elvis Achampong of the Anglican Diocese of Kumasi. And as we all know, that is where His Majesty fellowship. Yeda Ghana Mampeni, Nanemo Sifo, Nabofo, Wotu, Ya Ghana, Asantehene Swafo, Munyan for Frank, Amwako Hinidi one anymore. Yada wanam ase, Amo Abama Yera Trinkwa, and Yera a D a day. Ama a dear was one of my Edima Yera, a man did a day no, one more at 2 a day. And what she Yama Canada, a buy and a Musifo Aquaba, Sasso and an Anglican, so for penny, when any walkany, any mumpenny for. Yama one mina Aquaba, and what and a Yera Esum. Kwame ne Brekronan so, Yebema Archbishop Emeritus Peter Akwasidae on one Kasawaha, or Siwaba Abema Yera, a Trinkwa, no amano ade tochi, Yama and Pennyfuina Aquaba. We are celebrating the 27th anniversary of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II, the pillar of peace, the Chancellor of the great Kwame Nkrumah University of Science and Technology. And it's gratifying to have here the Vice Chancellor of the Kwame Nkrumah University of Science and Technology, Professor Rita Akwasidae Durbar. I welcome the Honorable Member of Parliament for Okankwe Central, Honorable Patrick Yabuama, the Honorable MP for Swami Constituency, Lawyer John Dako. I welcome also Mr. Kweku Bediako, Mr. Kwame Bediako, and Miss Lexi Abena Buahine. She is aspiring for the position of the Deputy Secretary of the MPP in Ashanti, together with Miss Eva Opoku, the former GIFEC administrator. Today, we are launching a hard copy book with the title Otumfuo Osei Tutu II.
the making of Asantehene in the 21st century. 27 years of leadership, peace, and legacy. Authored by Dr. Thomas Ajaku Pugu. Efishia Edwinonson. Afia Pima Henkono Ediokono Enkono. Of also Bosomeno Neda Etoso Edwinu Ensia. Efishia Edwinonson Sabre Pepe na Yeresai Awie. Eshe na Hinie Ase. And Penny said your war fruit your pan your pianinti. And young one. Sena nano mata na chi amfinhia dua no nso de wa pagya santeman yakodro na so wo wie ye wo gusu e pagya asanteman ni enim se ye be pagya asante ye wura be pagya asante ama na akron a chense de ye nim ne mpo enne ni finhia dua no nso ye nyina ye ma ye wura moni jo na ya ma ye wura tinkwa Ninti yesra no yesra ahoden ne nkwatenten edia mayewro semfinhia pi waduma nkoma fa nom no dia ahoden wom wonfa nkoso enmu asante man chechira asante no wompagya asante enchai dia asante everimpo ninti tirinkwa ajanti so anwam na su wasiboe we so bofra pa o se tu vedi akuntara edi twamantanfia Usimisi angwam nesi. Eje. Uchu asu otuomo. No so tidu no ba. Onwa edimbo, adambo, adankanwiabo, afera kwambente. Osetu yetu ampiti su utim. Okurupa jetu ahima. Utim no pa tututu. Abrejanie, o setu ya premier yao. Ya wa uno. Esia na Abrejanie ya premier sanwo. Esia du katawria wadi ya sempani yechiniwo. O setu watonchinache ama yedi mekwado wasa. Enya sa unti. Iti anyoya na unti aji. O jamna keteche breko hono ni na beng. O setu hono ni na beng. Hono ni na bede. Apampemre siebra kosiadia ye. And I graciously welcome Pimpamadia. Smanibu for Pimpamco. Amodi. Say to your body, oh, your body and your body. Yamo, my monocon. Bako, Afediamo, Wabodumja. Come fra. We welcome the French ambassador to Ghana, His Excellency On behalf of His Majesty, I'd like to welcome the French ambassador to Ghana, His Excellency Diara Dime Lamille.
And of course, the Swedish ambassador to Ghana, Her Excellency Simon Switzerland, Her Excellency Simon Jiga. And I learned that her local name is Abena. I don't know who has actually bestowed that name on her. Now she is a Swiss ambassador to Ghana, Togo, and Benin. Now, as I indicated earlier on, we have a book to launch. The book with the title Otumfuo Osei Tutu II, The Making of Asantehene in the 21st Century, 27 years of leadership, peace and legacy. Dr. Thomas Ajaku. And the book is dedicated to the guidance of the Golden Stool, to the past Asantehene, whose wisdom and courage and leadership built and sustained the greatness of Asanteman across centuries. Through their stewardship, sacrifices and devotion, the Golden Stool remained a living symbol of the unity, dignity, and the spiritual strength of the Asante people. And to the mothers of the Golden Stool, the past Asantehene, whose guidance, foresight, and natural authority have shaped their dignity and the destiny of Asanteman. As the custodian of lineage and the pillars of council, they have preserved the sacred continuity of the stool and ensure that leadership is always anchored in wisdom, discipline, and responsibility. May their legacy continue to guide the present and inspire the future of Asanteman. This is a portion of the book we are about to launch here. Governor, Board Secretary, Madam Ebru, Bank of Ghana. Also being facade member this morning.
the Swiss ambassador to Ghana, Togo, and Benin, together with the former Deputy Attorney General and Minister of Justice, Honorable Dana Asunabadapa. We have here the former Minister of Women and Children of La Côte d'Ivoire. He was the presidential candidate in the 2025 elections. The Excellency Ares Lagu. A friend and brother, Professor Charles Mafo, is among the delegation from the Kwame University of Science and Technology, led by the Vice Chancellor, Professor Rita Akwasidae. Hello. Monsieur Bru said the governor of this castle says a bene, you know, so I don't know the jump on church. Then some hold I don't know, Bru said the more two one who sent me Padamount, Thomas and mine, Ghana mine, no, we should know. I was maybe I don't know, Bru, for the ones. Live on Opimsol TV and Opimsol Radio, you're observing the Grand Durbar commemorating the 27th anniversary of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II. Exactly 27 years today, His Majesty was on Stool as a system occupant of the Golden Stool. One of his illustrious sons, Kantinka Donkofojo, is here to pay homage to the king and to express his fidelity to the king. On behalf of His Majesty, Kantinka Donkofojo, you are graciously welcome, and we thank you for your service and your loyalty. Thank you so much. We shall launch a book with the title Otumfuo Osei Tutu II, The Making of Asantehene in the 21st Century, 27 Years of Leadership, Peace and Legacy, by Dr. Thomas Ajaku Puku. Now, chapter 16 of the book has one of the Antigua symbols, and it goes like this. When Otumfuo Osei Tutu II ascended the Golden Stool in April 1999, Ghana's democratic experiment under the Fourth Republic was only 6 years old. The 1992 Constitution had restored multi-party governance, but the institutional fabric of that democracy was fragile.
political polarization was high. Memories of military rule were still vivid, and the country's governance institutions were yet to earn the full trust of its citizens. In that context, the enthronement of the young, cosmopolitan, and development-minded Asantehene introduced a stabilizing factor into normal life. The new occupant of the Golden Stool was not only the traditional sovereign of Asantehene, but also the symbolic custodian of the Ghanaian unity. From the onset, he understood that his reign will be judged not merely by how he protected Asante customs, but by how he navigated the turbulent waters of modern Ghanaian politics. Canadian High Commissioner. The spouse and the mommy. Honorable Canada High Commissioner. And the chair two for no everyone's in the and I will record it. It's that the way I have record yes. Or being here trying to see. When you're not on it, it's black. Or when you're not on it, trying to see. What's it saying? Yeah, don't know it. Or being for Thomas Ejakon Poku. Well, no, and I need a good and woman I say. The decay and woman of the balcon or 2 4 or say. French ambassador. French ambassador. I'm not going to show 2 for them. Swiss ambassador. Swiss ambassador. One former Attorney General. Ono anena na.
Albebu nananum aya nananum adamebu komabo musa de ba kon omo si nyame ne esema o komo mfiedu no so omo no mu de oyama wo mo o peso ya so kokura oba ya snap pentunsia ana whisky ye se nyame pama o domebu musa se tu nyame kase do ya masa de maso omo da se bu tu fozo de masi. Minutes past 3 p.m. And exactly 27 years today, and exactly 3 p.m., Berima Kwakudia was sworn in and was installed as a system occupant of the Golden Stool by the name Utumfo Osei-Tutu II. So we are witnessing history as we are back in time. Exactly 27 years today at exactly 3 p.m. the weather was charged as we welcome the system occupants of the Golden Stool. His Majesty Na yakoso akai Asantehene nyina se ene da etoso aduonu enson akrobia Asante Kotokohene eso afenemu di swaye a wode kire Santeman na Kotokohene esi bibia kire Santeman no asemu a woka ye ne se mede no kure ene mese ose mede no kure ene mese it is abre so hwe obre no a ba bia wo bia abonomiensa no miensa sabre se ya na krobia Asante Kotokohene na nananum nyina ahia ewo dwabremu na osi bibi ede kire Asanteman na mekai se abra na meya bofra na krobia Asante Kotokohene eswaye no wase bibi de akire Asanteman na yehwe ahanom se de ne esitie emfuturo ne niema na wo ha na enei wutu wani na ubon kompo he wachi emfie aduonu enso na enne wo hwe sade aha esitia na ekire se Kotokohene wayade na ekire se Kotokohene wasabasobo na ekire se ampa se Kotokohene se yakasa waye asumdue adoma ana se yakasa waye asumdue botantim na esefata se edefiada etwa mu ya na eye oman ni nyina ewiaseman nyina behie ebehia ewo manhia Kotokofiem
na ɔbɔ na ba so na eti na ɛsɛ ɛfata san sɛ mekae sɛ ɛyɛ mfie aduonu nson pɛpɛpɛpɛpɛ na wohwɛ baabi a na yɛtie ya aha na kɔtɔkɔhene ɛsi bibi de kyerɛ asanteman na mepɛ sɛ wo a na saa berɛ wote aseɛ na wowɔ ha nom na wobɔ w'akyi ɛkɔhwɛ sɛdeɛ na ahasiteɛ ɛberɛ na mfuturo mu ɛna na saa berɛ na kɔtɔkɔhene gyina na ɔsɔre no wase bibi de akyerɛ asanteman na ɛnnɛ yi wohwɛ sɛdeɛ manhyia kɔtɔkɔfie mu te a na ɛkyerɛ sɛ kɔtɔkɔhene ogyina brane ansa na ɔsɔre no wɔse mede nokorɛ ɛne me se ɛne bɛbu asanteman ampa mfie aduonu nson nsɛm ahodoɔ a na ɛwɔ hɔ ɛyɛ ahensɛm na emu ɔdene na ahensɛm a na ɛwɔ kɔɔto nanso so ɛberɛ a wɔbɛdi adeɛ wɔ se daabi obiara asɛm biara ɛwɔ kɔɔto biara no monkɔ yi na momfɛmmra ampani ampa kurɔbea asante kɔtɔkɔhene ɛde nokorɛ ne me se nkonnwa hodoɔ a na ayera nkonnwa hodoɔ a na sɛbe obiara nim baabi a na da ampa ɔno ara no nokorɛ n'abotrɛ ɛnnɛ yi baabi bia da sɛbe aburu sɛbe ɔsɔn na wɔn mpokura na wɔnim nkonnwa mpɛni nsɛm ɛnnɛ kɔtɔkɔhene na daroma wama obiara ehunu ne mpɛni nsɛm ɛnnɛ kɔtɔkɔhene na daroma pɛpɛɛpɛ yɛ atɔ abusua bi a na sɛbe aburu sɛbe ɔsɔn na wɔn ayira minka mo akyiri tafo hɛya tafo mfie etu baako kɔtɔkɔhene na nokorɛ ɛne n'abotrɛ mensa menkyerɛ akyiri ɛyɛ tɛpa mfie edu mmiɛnsa kɔtɔkɔhene na daroma ɛnnɛ pɛpɛɛpɛ yɛ atɔ kumawu barima atwerɛbu akɔdua afigyaase mfie aduonu mmiɛnsa kɔtɔkɔhene na daroma ɛnnɛ bibia adatin ɛno nti sɛ nnɛ ɛyɛ mfie aduonu nson a korɔbea asante kɔtɔkɔhene ɛsi bibi de kyerɛ asanteman na wɔde ne nokorɛ ɛne me se na ɛnnɛ yi yɛhwɛ sɛdeɛ siteɛ na ɛbɛpem na kɔtɔkɔhene nyɛ asanteman ko ha ewiaseman nyinaa mpo ɔman Ghana ne nyinaa ɛnnɛ kɔtɔkɔhene na daroma yɛn nyinaa yɛnom asomdue abuam ɛno nti meka na masan si so biem ɛde akyerɛ wo sɛ nam mmiɛnsa pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɛna korɔbea asante kɔtɔkɔhene ɛsi bibi de kyerɛ asanteman mfie aduonu nson a atwa mu sɛ wote baabi na wohwɛ ɛyɛ wo watch anaasɛ wo turo nnua no a wadɔma no ɔbɔ wo nsa no a na hunu sɛ ampa saa bere sɛ yɛ a ɛna na kɔtɔkɔhene ase biribi ɛde akyerɛ asanteman na deɛ ɛnwanwa ɛwɔ mu ɛyɛ animonyam hyɛ na ɛyɛ akɔnɔ akawo da biara na menka ho tufo domase ɛyɛ mfie aduonu nson pɛpɛpɛpɛpɛ nti asanteman ɛda so te ase asanteman ɛbɛkɔ so atena ase na asanteman ɛda so ɛyɛ asanteman meda mo ase. Delegation from Côte d'Ivoire, led by the former presidential candidate in the 2025 elections, Excellency Arend Lagu, ancien ministre de la Femme et la Famille. I welcome the Hilltop Executive Fitness Club, founded by Aban under the patronage of Dr. Kukwate and the Biba JK. The chairman of the association, Mr. J. Kufuor, and the vice chair, Mr. Safo. They are all here to celebrate their celebrities. And again, welcome the CEO of the Royal Basin Resource, Dr. the illustrious A.C. Kuku.
Yefe. Santini, dear, a dear tree, a Kumase Hilltop Keep Faith Fan Club. One more and now, one more echo, aquacoma, yera at the touchy, a mano etriumquam. Sa a quay more, a member, a titri, an intine, against a 1 for one no more ekabia, a womb, or more enina, not to Santino. I must see a riot, wachi. If we say Asante, a ye, a quankai, a 2 power, yena, yedia, yet Simobi. And if you shed your non so. Next Renama Casaka crack. A chobe, Tiena, Atu Yenina, Yanana, your chancellor. Kwame Nkrumah, Yapon, chancellor, Nameke, Otumfo. A ye, oh, who ye na a ye onwa Nisiapon, Kwame Nkrumah Yapon. And they are there. Into Mintana, or see a ba. Na yebesum na ena ye dasron queen enfie aduonun son a watna abanwa isui yebe mano litiri nkwa na yada na se Kwame Nkrumah Suapon de da bia ye namoane e kon eda ho esanse ye wo no ye ma nana litiri nkwa yesre nyame pa ene nkwatenten ade ma otumfuo na yamano ade tochin ye ba ya menene nananom bebre pro vice chancellor Professor David Asamoah ha ono ane registrar Boampon Owusu ene toa ono ane ba Elvis, no, so to us, Quality Assurance Director, Professor J.J. Bonyo, or no, to us, Nanawadaro Mebru, Nanawadaroma, Nana, Asantua, Professor, Obasimapa, Onuna, and Colani Nina, or Mumame, or Show Musume, Nana, the edition, Ayawa, Nana, Professor Kwabena Ababari, a year UTAG president, Onuna, or Science War Council, a show, Nana Daroma, Nana dear to us, Nawa, Nana, Professor Kwabena Brichum, Nyakun, Nana Daroma, Provost of Engineering, oh no, Nana Adaroma, Nana, Michael Opoku Buensi. Nana, Onuna, Oye Director of School of Graduate Studies. Nana, postgraduate in research in Onono Resumay. Nana, wow, Nana, Professor Christian Ajare, Onoso no War College of Health Science, our provost, Ewoho. Nana Wadaroma, wow, Nana. Professor Edmond Ekwaji, Nana Yabakwa no Nyanio, IPO, international programs, Tibetu Kwaya Kwabroch, Yani Omwa, Ya Omwa Manonia, Yani Omu Ding Kitahono, or no, and a penny in so students in EB Kwabroch, Kosia, the Awaho, Omwa Broch, back and USD, Nina Jina, Nane, Najuma Odi, so. But Professor Charles Fosu Mafo, wow, Nana, Onuna College of Humanities and Social Science, and one law, social science, and your business school, Onuna, or almost so, say provost. Nana Wadaro me brew Asa Nana Yabaya, Otum Forchame, na. Ye science so they tight to on ye cry yensa ye pentuno and say ye do moche and I had nakanomi and sashanapono and sa I would sort to ye Kwame Nkrumah Suapon as Saint Jinan and nice so Otum for dear
Nana Hema Fie Buamuadie, Protocol Buamuadie, Otumfo Tretrefo Buamuadie, Ahenkwa Buamuadie, Otumfo Chiame Buamuadie, na Yano Esi, Yada say Otumfo Chiame. Vice Chancellor, Pausi upon Esiaruno. Almost a woman there, Wadam Brew, Utomati baby, to there be our Mokodomo. Do I yama woman son? Wadama school, and your one can and now say, and in water, and water, and water. Tidamiadum, then feel your own song, Sabi. What? Now, I'm dear, a yahoa, so come out of Mokra. Tine, Pennyfoot now be also on the feet. You wouldn't have Vice Chancellor home. You have said I'm a party amount. Walk or so, I'm a Yamaya or Domo. Do I have a dray as I yatraso and went in the net, opening as a bar, the other chiao, now stage I'm a pa, at the amount. Omobaya, Omonsa hold door, almost 2-4, Adome brew. Then you know the Bompire, I'm a canio see. Then the dinner could do no. As I quite trasso, I don't make brew, and I'm a bomb, my dear. Watch me bomb, my dear. We him call bomb, my dear. Secretary to bomb, my dear. We put to go bomb, my dear. Now, Asantehene, my bomb, my dear. I don't make brew. Said the Vice Chancellor, or not painful. They can say, 2-4, Nyankwada, I don't make brew. Missy, Connor, 2-4 chap. Yeah. The Kwame Nkrumah University of Science and Technology, founded in 1952 as the Kumasi College of Technology. Now, this great institution is renowned for its contribution to science, engineering, technology, architecture, business, and applied research. His Majesty Otumfo Osei Tutu II is the Chancellor of this progressive university, the Kwame Nkrumah University of Science and Technology. A very prestigious university in Africa. Enche ye to say Kwame Nkrumah Siapono. Emo empenimfo wanoma eda no nano ene emo adwumayefo no wamo ebema yewra tinkwa ebema no adetoche ene yewra ebedi ade eno echi santene tenten guso ekwo akwakoma yewra adetoche kwowo bia ababe wo yenie His Excellency Bishop Akwasidae Durbar Wano ene anamusini wa amansaku bata ya suye amansaku bata suye no enkra bata hwe asumdwie ho nsamso no wano ena edano eye ekosok eno achi nana Kwame bedi akon edi adodo na adefre no aye cheda na no fiada obaye obebka ho ema ye hye yewra animonyam owie ye no se da bi Abuano yentwa ni team free so dia awasa bebuano yentwa free so ani ehunu se ese people anenti ye wie fiada de enenso na bakosam esi ne hoso ne kan abakosam dia ene na cheda se obeka ho bi anenti wononso ne mpanimfo aba omobema yewura adetoche amanemo ani yo ani etirinkwa abrakronanso Abraham Davies dodo na pa ni mrane salinko otu vocha me wada urma seven uhu anu awie anwumra we de nipa ene ba sandima de sekonkron yewura polo afoko ene yadi nanim emede ba ha no na sem nyina ne se ene ohene edina adetoche obema na adetoche na ohene fro akunyen emfie aduonu ansun na sabesi a ontena enkan na akondi kuro mo si da bi obeba na ono hene amema ne tiri nkwa na o ma na adetoche na oba no so sandema wode sandema nantwie
kɛseɛ aboa kɛseɛ paa ɛna afei odwan paa otuadua sɛ deɛ ɔde ba bɛsom no ɔbaeɛ so a sɛbea ko sɛbea nya ado ɛntɛ so nko nante enti boa mu adeɛ ɛna snaps adaka baako ɛpɛntu nsia ana afei boa mu adeɛ ɔhene boa mu adeɛ ana akyea me bɔto mo boa mu adeɛ madawroma deɛ ɔno so de baeɛ a ɔde ba bɛsom yɛ ɛno ɛde ma se Mr. Obru said they were back for a focal. Or so I don't my brew, which not to be Ben may now pipe ball and I didn't to between so bad out to the four or quite I boko. Sitting there, fear you know soon. One day Australia me say on to that time on moda. It's almost solid. They're here for New Cranoa. Now I had the Cassiamano. So by ya or send me party mount. Set a ho, a mass at mine, and a gun of mine. Or the sharp pentunsia, Grandpa will trade you a workers here, or bomber dear, to for a charming bomber dear. They will buy for Foku, or mouse about the touching of them. To for that's it. Abusia efishia eduno nso no se wonni hanomo a aya hwe opemso TV Facebook YouTube Bibia Damu Live Police TV any other TV stations bebrenwa afa Jumadi Live Ora Herbert Beidu Oka yewra cheda ho omunyina ebema yewra etirinkwa amano ade toche asre kwatente eni yedie ama yewra na brekro na so omabaji yewra ensem enhira maka kiro se ade ne die eduru ho na bibia ensanka wo a entena fie bra na baji yewra ensem enhira Nanka haya Sunday money ema kwan se yenia dance yanka dance no pepia nkoma bebrebe yewra ye ka kire wo se wo ye nyame kase ho dance ye kase ye ka ade beche ene nti ya bra na ye nyina ye magi yewra nsam nhira ne ye mfa nko ye nwuma so ye mfa nko di ye pa ye mfa nko ba bia ye tie biara na sumdue no ayewra pɛ na wode adua ye mu no wo kye wa no ampone kakra ma na wo so wode akɔ ba bia wo tie wo bro no so na adade sɛ ampa yewra nhira ɛyɛ adwuma ɛwɔ mu odwumadie so bo sɛ na ɛkɔso promprom na apono nyina ebiebie ɛkɔso ama aman panimfoɔ amanyokua mu panimfoɔ wɔnom a wokita dibra hodoɔ ɛmrahyɛ badwafoɔ ɛne wɔnom ɛka ho nyina yɛma wɔnom akɔ aba Ebare fi yewra Johnson asi edukatia wada so ete akonya so wane asante mantamu suafo ene mayor ene empanimfo sanso na asante mantam dwemtena ne NDC chairman na Akwasi wo munyina wa ha obosi yewra nsore ya wo mon sore nananom ahemfo ahemanom ye mamunyina mo ene yo Amai emu anamusifo ahodoɔ ya boss wish anamusini Canada anamusini Bishop Archbishop Sapon na kentinka don kofocho said
If you share your no son, no, no, me and some papa who sa braid ye. Na Asante. A hagusu temudi, a yaniji, and was a bonanasha Santia Kumamuma. If we say, no, me and some pepe. And the river Sibi, which is at my now by your Asantehene or Tosudusia. And it is a bring na Asante were a nichimo. Sabrina na Asante acid the shrimo. Asante neate assembly de. Car na chance dear a GT 5562-26 GT 5562-26 a Toyota Land Cruiser. Me pacho National House of Chiefs. I want to walk here and we see a penny be quite ya wapese opie kakra wadaroma peja umuma ye na openino pese oko yedim sa obaye ne sa maye Toyota Land Cruiser GT 5562-26 5562-26. The book titled Otumfo Osei the Second, The Making of Asantehene in the 21st Century, 27 Years of Leadership, Peace and Legacy, authored by Dr. Thomas Ajakupuku. Now the book has 30 chapters. To do a commercial connect to Natase. Why my power was sharing cry? Or Papa said in Trinidad, not that increase I want it. Why come at the Cataman to a Siswa? Why come I mean a Chariot come from? I don't know if you do another so. Preach your black as Sumaya and Patao. So got to try to be also. Never break your thought, I must know say to come from. Chapter 1 of the book is titled The Royal Lineage Before the Golden Stool. Chapter 2, Installments and the Birthing of the Golden Stool. Chapter 3, Reimagining Kinship in a Democratic Republic. Chapter 4, Transforming Mansha Palace into a modern governance center. Chapter 5 has the title, The Fauna Habitat in Asantehene. Chapter 6, Education as a Foundation of Development. Chapter 7, the Otumfo Foundation, Institutionalizing Philanthropy. Chapter 8, the Otumfo Osei the Second Charity Foundation, 2009 to 2021. The Architect, Impacts, and Evolution. Chapter 9, Partnership with the World Bank, Traditional Authority in Development. Chapter 10 has the title, Economic Vision and Industrialization. Chapter 11, A King's Resolve, the Asantehene Response to HIV. Okay. Chapter 12, Otu Fachame, Pacho Wadaroma, Miss Ray,
akasakakra. Midiane na nefe chandewa. Me pacha ye bekasa efri. Yewra nimfie adionun so a odi ne no. Eya ne ho nsɛm a ya papa Dr. Thomas Ejakupoku ekuchire gu krata so no. Eno na yade ebedom yewra. Your Royal Majesty, Otumfuo Osei Tutu II, Her Royal Highness, Lady Julia Osei Tutu, the Ashanti Regional Minister, Honorable Dr. Frank Akwasidae, Honorable Ambassadors and members of the Diplomatic Corps, all government appointees present, distinguished guests, revered chiefs and queen mothers, ladies and gentlemen, all protocol observed. There are moments in the life of a people when words must carry not just meaning, but memory, not just information, but identity. Today is such a moment. We are not merely launching a book, we are unveiling a story that already lives in our hearts. A story we have seen, felt, and benefited from. Yet, if it is not captured, if it is not written, if it is not preserved, it risks becoming a whisper carried away by time. This is why Otumfuo Osei Tutu II, the making of Asantehene in the 21st century, 27 years of leadership, peace, and legacy is so important because it tells the story of a king we have lived with, a king whose reign we have witnessed, a king whose impact we cannot deny. Under the wise and steady leadership of Otumfuo Osei Tutu II, Asantehene has not only endured, it has flourished. We have seen peace where there could have been conflict. We have seen unity where there could have been division. We have seen dignity where others have lost their way. And this did not happen by chance. It happened because there is a king on the golden stool who understands that tradition is not a relic. It's a responsibility. It is a responsibility. That leadership is not about power, it's about service. That a people without memory is people without direction. This book speaks to our history, but more than that, it speaks to our pride. It reminds us of who we are as Asantes. It reminds us that our culture is alive, our institutions are strong, and our leadership remains a beacon not only for Ghana, but for the world. Declaration. It is my honor and privilege to officially launch this important book in celebration of the life and leadership of Otumfuo Osei Tutu II. Otumfuo Osei Tutu II, the making of Asantehene in the 21st century. 27 years of leadership, peace, and legacy. Authored by Dr. Thomas Ejakupoku. Long live Otumfuo, long live Asantehene, long live Ghana. Thank you. Ura Misiwe Bru,
Adaroma said, Onana dewa was any. So Adaroma Yankupon, Adaroma, Dotina Benya so, in fear you know, and so, and day. And no, and a while, Nana, Dr. Jakupoku, was this a ne o transe, na sabe, what the Jumadi Atisea, or no, what you, a kuche book, a free Southern Benya so, Juma, what dear, and Puntunuma, why, and the man who do away in a whole book, and a sabe, watch Roy. Then never transfer on Makonya is so, or 2 days, now what the book yedi, and repam Ushrana, Washadabo Huja, now what be a book nano. To where the Obaya was so, or 2 days or Daroma, we feared you know so what you know, Juma do our dear Jumapa, Puntunuma, Kosoa, Ason Gia, our Manaba Santimam, Gana mem, and no and what Kutra Hubuka, and they were 2 the actual way. Daroma, said your Nana says no. Dr. Falcon here and show. What to do in Chira? Kobo was that. Would do fete and what down fete and fred of fete. When a bit made in an abru abbot in Opa. I'll quite a taqua. I bet my Joe said to Kuduman. I got a ship one Opa. Or don't know about it. Now say, come on, you say to, or say to, open any open any straw or come from.
The book, Otumfo Osei to the second, The Making of Asantehene in the 21st Century, 27 years of leadership, peace, and legacy has already been launched. The book has been launched and a copy donated to His Majesty. We still have the national chair of the NDC, the regional chair of the NDC, the Ashanti Regional Minister, the Mayor of Kumasi, the MC of Asqua, MC for Tafo, indeed the CEO for Tree Crop Authority. They are all here. And now that the book has been launched and presented to Otumfo, it is now time for us to do the sales of the book. And long before somebody has bought one copy, I don't want to mention names, I don't want to mention price, but Ashanti Regional Minister is a scholar. He has 2 masters and still growing. He reads a lot. I'll be grateful
If the Ashanti Regional Minister can buy a first copy for me. The national chair of the NDC is also a scholar. He has gone through all the ranks of a statesman as a former member of parliament, as a former minister of state, as a former general secretary, and today, the national chair, and he's going higher, higher and higher. And I believe that Johnson Aseriketia should also give me a good price for this book. Dr. Andiokra is also a scholar, an environmentalist, and he has deep reverence for tradition and culture. So Dr. Andy Okra is intentional that I added the doctor. And indeed, all the MCs present should be getting ready to get a copy of the book. The original chair of the NDC, very calm, sober, reflective, but hard-working. It is indeed appropriate. The original chair also give us a copy with a very good price. We have only special 10. Lawyer Mujib, honor that Budukwan multi-fruit. Ano. Budukwan multi-fruit and penny for. I'm going to juice. Only 10 of these special packages with 30 chapters, all detailing the 27 years of His Majesty on the throne. Efishia Edino Enso and Woma Dr. Ajakon Poku Atone Boasia Tro a 5 year run a hinie and one Bakon Asem and na Edia Daswo Tumfo Nana Pop Bonsu MBA star. The whole world was Jiddy for Babachera. Adarwa, Unana, NBA American football, no, Obobi. and Womano Otumfo Saitutu the second, the making of Asantehene in the 21st century. Bakudi no any wa bako so ayatro so
Afei and Sampa. Ahene and in Konya Sofo. One more echo, Aquakoma Yura at the Toche. Nana Sangwa Jafla. Was it Monsieur Mira Abotreni B? It's in Kuman Kuma Brebre. What the Boko? Otu fwachi ame, e bacha manento opemso ya na no se tutu otosubienu ohinkese. Sane nana ya dwene men sambos. Ya one ball American basketball. Ghana ni obo bi first. Oh no. Afen so America sinino si ade no e twa fonini na ama court aba tini ya ba sambre ti aba recordu ni nya ayadia ehia e pa na sinino suru dire de road to Sankofa sinika sia pa tufuo wo amama ina asante de ya na edika adwuma awaye dam so ti aba so a ya mani asapa tusia ana de achechere so ana bomudie ti dance Ira me so bro. Odaroma onanai e friend bonsu ose bonsu. Said na bre wa kire mu no. Odaroma ono ne Ghana ni odikan a America mam nyina wo mo ball a basketball e bo no. Odikan e bo bi. Abo agi dini amane din akwa akire ye pa. Ne abasa wo mu twasini asini din da so ne Sankofa. Na no mo se ya de Asante ene Ghana ne beto so ne ya be no ha no mo. And no by our diabetes said, ne, Woody are there, a sound so a woody, Sabi, a benway, in fear do no sooner. None so a bar, so be more trinqua, not a palmer, saying I'm a mountain. No, be the other, or so crying some, Ronis are fun to see, and how do I say, and I, one what the account. So they were not as able to, or say, Otu for the mass. Na tumfo chamo tumfo nana kwambedi akon His Excellency Obabe Cheira. Nana Cheda. Abusianti yato engomani din ade akire ye rawie ya sheda ayebi aguadaka mo sronko kwan so e makomako edu kwa me edikan abobo wo se ye ba asante mantem soafo a wo so parking kan pa NDC amanyokwe no dwam tena ni wo mamu nyina wo so no so parking kan papa chese uhwemu a wo no nyina parking kan ti enya nwanwa so wo no nyina bagigibie aha first ten ne de kwa me to so. Okay. Now the book, Otufo say to the second, the making of Asantehene in the 21st century, 27 years of leadership, peace and legacy. The first copy of this Durbar has been purchased by the national chairman of the United Nations of the NDC. What's now Banya Sofia Jonusunia, Ukraine, some Sabi, envelope. Adarma, what the Ebacon? And Wadarma, or him Quanso, Edia Ebacon.
Said the Onana Bishop Amankwase. Amansan Kubatan and Mosefo, we are Wabaye, Aquamayera, the Toche, Amayera, it's in Quanifishia, and Honorable Bechum, mine, and Equacho Tumfono. Now, the special book that we are launching today, the National Chair of the NDC, the Regional Chair, the Regional Chair of the NDC, and the Regional Minister, they all have a very good prize for me this afternoon. Celebrating the reign, the impacts, and the enduring legacy of His Majesty Otumfuo Osei-Tutu II. Said ye kind to just say himself and penning for my young penning for Abba. Ye rest doing Katia Santimanta Musua for and penning for a come home. Kumasi Mayor. Was on your man and Equacho Tumfono, or there is some for Abba. And now, Asantehene more and this year, my Yokuno jumped in any woman. One out of tour and may be. A nipper do I a person one would in kind to know what I mine and Edwin so I'll catch out for no. And then I bring one maintain him. So now, the National Chair of the NDC, Honorable Johnson Dasir, the Regional Minister, Honorable Dr. Akwasidae, the Regional Chair of the NDC, Nana Akwasidae, they are buying the book at 10,000 Ghana cedis at par. So, Dr. Ajakupogu, if you are here, you do the presentation, whilst they will. For him, and woman, I just showed you for your ra. Nahini, any Asantehene, and who know. Dear Edikai, Yera Johnson, as he doing Katia, what taught back and Pimdu. And Nesikai and Pimudu connected to one a year or Pepe Waha 100 million. Sanso and Asantehene Muswa for Nana Sang Bajafla. What's your 2 for? Sanso na Asantehene Muswa for when we young for Frank Amwakohene was said there be your penny chasano and intimate so much about and Nesikai and Pimudu. Connected to Sikano your Pepe Waha. Sanso na Asantehene mo NDC Amanyokuno. Wanonso Ejomtinani Ora Chairman Akwasidae Chairman Nana Akwasidae was a year ranum Echasani dear and 1 year dear chre. Wanonso Ajabako and Net Sikai and Pimudu. And Afe KMA Mayor a year Ora Richard Bodi. Ononso and Pimdu connected to Sikano or Pepe Waha. And inti Nippon you will be a dear and Pimdu and Pimdu and Pimdu and Pimdu Okabomwa and Pimno Adria 40,000 Ghana cedis. Ora Andy Okra or to Ononso Diano and Pimdu connected to Diano or Pepe Waha. To say a year and womano a do and a dikaya yasha dadia to a dakamu. Ayana come no yam penny for ya tonina amano asa yera who don't tia and inti and science so
ayo eye mako adue no aha enti yegusua eto ewa ha beto bi enene mfinhia adue no so sa bre na Asantema nyina ebo se efrise na yewura ase bibia kira Asantema ya wie enti na yenyina yese de hyeremu na yenyina yebo se na Asantema yebo se enti enne se yehie mu mfinhia adue no so a eye wo sebo no na esi ne hoso enti yebeka se history repeating itself abakosama si ne hoso biem enti osebo no ene ewo mu enti ne nyina be hie mu ha na de ehyemo nso ehyemo kena aya enwoma ya yatwero de afa yewra ho no tutumrika ina je wode na ye ka wonso wanya bia ka. Your Majesty, one of your last son, the MP for Okankwe Central, who is always here to celebrate with us. And today, as you're marking your 27th anniversary of the Golden Stool, and as we are launching the book, Otumfuo Osei Tutu II, Years of Legacy, 27 years of legacy, is here to also buy one of the books as a legacy and support to the Otumfuo Education Fund. Now, Honorable Patrick Boama, MP for Okankwe Central, is buying the book at a cost of 10,000 Ghana cedis. Dr. Jakuboku, if you can do us the honors. Sansona Okankwe Emrashe Bejani was say Engoma no Matobi. And Nanso Meto ne said ye mempenim for any minianum edikaya tobienum and Pemudu Sarah and Ura Andy Okra one also attorney dear. And inti Engoma no de yasha dadia to a decamo a dashron kokra a special one. Yenya be masalinko. One also atobi wahanamo was a yeah, children won't matter. You were home. Asante. Ya children won't matter. Asante home. Ya children won't matter. You were one. Me Jima koto no more abakosem making kind be. Na me debut so ama me making kind dache. Salim kosi afe na me fefe ba. And into abajua. Pim enum 5,000 Ghana cedis. Canate it is 50 million. Sana Salinko eto nidie. Yenim se cheda. Nana kwami bedi akon obejini die. Na yenim se enonso aya bakwasem no wakwa kwenye biaka. Mahine na kwache otumfo no. Sanko remaining na eche otumfo no. Now, Bambata, my in the show too for no. Jack, Toronto.
approach. Yeah. Your Majesty, your son. Nana Jomo Sapon, who is not here physically, but Nana Jomo Sapon is buying this book at the cost of 10,000 Ghana cedis in honor of your 27th anniversary. Nana Jomo Sapon, founder of the Friends of Rivers and Water Bodies. Nana Jomo Sapon, 10,000 Ghana cedis. Nana is not here physically, but Nana is watching us live from Opimso TV, and indeed it has touched his heart to donate 10,000 to buy the book, celebrating the reign, the impacts, and the enduring legacy of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II. Nana Jomo Sapon, thank you wherever you are. On behalf of His Majesty, I extend a profound felicitation to your efforts. Nana Jomo Sapon oni hasasiye nanso ohweye ewo Opimso TV through Facebook and nasa say YouTube babia ubenya ye ohwe dwumadie no wote say yeton ngome and na watonkra wose woton ngome ba ko enne sika no empem Oto engoma no ba kon empem du 10,000 Ghana cedis. Nana Jomo Sapon wono na fato no ho so na oboda room efa yensuwa nsuwa eho. Meso bru said ya onana wow this is adome bru atachi si wada man to be bie enfia dwo no nson adome bru shira no dime die bibia ye goso se ne watra se a no se ne me pade ama wo se Benjamin on kan ho na de wo yama santeman na wo yama nananom no wo nshira ma bibia mo ye bia so ma na ye goso so ba ya eye whiskey eye wine eye champagne adome brew brandy ana obo mo ade eye adome brew cook bo mo ade ana asante ma mojo afo bo mo ade tufo acha me bo mo ade ana wakra che fo bo mo ade eye video ni photographer bo mo ade o hen ko bo mo ade ana wadome brew na asante ma so bo mo ade ana ya brobe bo mo ade ana otufo security bo mo ade eye ora na atachi those me eka ho da wada me brew to for na se Honorable Patrick Boama, we thank you for your support. Honorable Johnson Nasiru Ketia, the National Chair of the NDC, we thank you for buying the first copy at the cost of 10,000. Nana Jomo Sapon, far away somewhere, we thank you so much for your warm gesture. The Ashanti Regional Minister, Honorable Frank Amakohene, the Mayor of the Garden City, the Regional Chair, and all the MMDCs, we thank you so much for celebrating the 27 years of the installment of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II, coming out in your numbers. And buying the books for us. Hey, top. I don't brew. I hear Brantia. I don't brew. Omanya says, "Yes, you want to come on, boom."
ɔmo petrol ɛno ɔmo sɛ nnɛ sɛ mfejo no nso a ɔmo nso ntintintra ɔmo sɛ nnɛ ɔmo de dɔm no nyinaa nipa bɛyɛ adwosia sɛ ɛba na ɔno ɔbɛdi adan no ebi sɛ ɔmo de ɔmo nim de wayɛ ama wɔn mo ti sɛ ɔmo ba yɛ a champagne schnapps champagne pɛntu nsia schnapps pɛntu di mmienu ɛna ɔbɔ ɔmo adeɛ otumfoɔ bɔ ɔmo adeɛ na otumfoɔ kyame bɔ ɔmo adeɛ na otumfoɔ henkwa bɔ ɔmo adeɛ sɛdeɛ head of executive club panyinfoɔ ɛna obedi adeɛ na eburu otumfoɔ dɔm ase chairman. We still have the books on sale. The 27 years of achievements. I was by 02482 the second. Hello. I'm a fruit in a monetary. I go cinema. Hey, top in front of you. Hello. Hello. Esramo mumie na na munya kwa mechi esramo. Mumie kwa na mechi a. Hello.
Anyina su osi edusu ni anam. Aya Asantehene na betia. Efishia Ebianonso Yera Ebeye Asantehene Awotoso Edu Ezia Ene Fididano Ene Safashi Kakra Ebreno Eko Mama Ya Yacho Aye Enkayedo Basi mono. Amadakasi. Official my Dr. Eniniano Hill Pinfits Pop Club. Now, Akwasidae Durbar, Amano de Tochi Ewi. Ngomano Edueno na Edika Yashada Ede Atwa Dakamuno. Ada asubua asinemu. Na asubua ma na be che otufo no. Asantehene na danse ma na be che otufo no. I don't tell him I never got you 2 phone. Naman po hini edruha ebetia nira. Ono anka dujani amofrani ko Rosatu dabamo uti franfo awurade franfo achiri biri na krada ni akaja kojo Rosatu uti franfo go manto kana na watu afraba bagati eche amina ahwe ablate
yeguso ema yera ade toche yesamba ne trinkwa ewo efishia adueno nso akwantuo de nananom ene odumankoma gyanyankopon de no abedro Jumadie ni nyina Police TV Afane Live Opimswo TV Facebook YouTube Bibia Egudamo Live other TV stations Bebre and Efa Jumadie Live Nanom ehemfo ena eko akoma yera etirinkwa no na sede enhyehye ne tie no ye befre krono ene ne mpanimfo hene ne hema ne mpanimfo no wono nyina akọ enti ye kono kakra ye mefre wa wadaroma na sede enhyehye ne tie no ne ye diso sa pepepe sede be ya ye nkodi santen no so enche Kukufa samansi na mu. Arbe bruwa bosom for before so search efijare bosom for no. Arme bru gogofu baba gogofu hine sinemu. Na be kwa hine sinemu. Kotanse nyako kofe. The book is not on sale. We have our ushers here who are going round.
You can grab my hand. I show 2 for no. Rara my hand. What's he region? Badura Hobetiano. I got to say, I got to 2 for no. Mestre, Omwa, and woman of 1 7. Omwa, I shall woman of sword of here, Omoha. If I would tell one, shall woman of sword, no Madaroma. Mama may a walk in her. Said the Russian media to General a Brussels. Say you're right, a bar, the Musso. Hello.
Yep. We thank you so much. Cheddar is a leader and indeed one of the future presidents of this country. Now, Cheddar today observed the 27th anniversary of His Majesty, and he's buying the book at a cost of 20,000 Ghana cedis. Cheddar, 20,000 Ghana cedis. Nana Kwame Bediako, aka Cheddar, has done a huge donation to His Majesty by buying the book at a cost of 20,000 Ghana cedis. On behalf of His Majesty, I'd like to say a big thank you to you, Nana Kwame Bediako, aka Cheddar, for this gracious donation to His Majesty, buying the book at a cost of 20,000 Ghana cedis, celebrating the reign, the impact, and the enduring legacy of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II. Honorable Kwame Bediako, we thank you for your gesture and donation. Thank you. Nana Kwame Bediako, a dear Tade Freno, and Nick Cheddar, and Womano, what talk about I see a Ramuduti, what on and next pay and Pim Agino. Nana Kwame Cheddar, Nana Kwame Bediako, a friend Cheddar, and Womano, what talk about and Pim Agino. Nanu Fiadanso, na Owaha, a Beckham be a Mayera, the Shannon Young. And then she was not about was a and what I have to what year. I was saying that people fear and it's one also at all Bako. And Pim again, connected to Sicano a 200 million. And no, and Anana Kwame, the Diakon Cheddar, or talk and maybe they will say a car, who be on Cheddar. Or no, and a dad. Yeah. The money paid by ASA. Therefore, the new force. Oh, what and woman be that so high, young I was share T-shirts and I'm usually a pizza. Yeah, I draw woman be a woman. One of them executive be if I show Nyabaku got to be a top was a king, Bako, and woman in the Bako, she I'm sure sometimes the sea. For what they not be nothing kind of see a sea. The Shina and who asked the beer, what to say, I said, just say, a daddy can yet. She and that also want to be a trade in Cuba. You're a brass sauce or pledged more air set down. Now, the good news is that Mr. Kwabena Kessel, aka Kesman, is not here physically, but he wants to announce that he's buying the book at a cost of 10,000. Mr. Kwabena Kessel, aka Kesman, and then his brother, the ultimate man, Mr. Ultimate, also buying at a cost of 10,000. So, Mr. Kwabena Kessel and Mr. Ultimate, the Ultimate Fashion, CEO of Ultimate Fashion, also buying at the cost of 10,000. Together, it will be 20,000. Well, thank you so much, Mr. Kwabena Kessel. Even though you're not here, your presence has been felt, and it has been felt deeply and profoundly. Yera Kwabena Kessel, if you have a dollar, a bit media fan, it's a different and it has been. Near her on Kayamon, so or Tray, I will edit so. But say a woman what to say a tone, and into tobacco and Nessike and Pimudu, connected to Noah or Pipi Waha, and what she Nimia Yawakana home, ultimate fashion. Mr. Ado. Ura Ado was says a minia tobacco, I mentioned tobacco, and Penesis I just let me do essay. Yeah, I said, Yendi, near the back one, Baku, I say, and Yan will be ready to say, tobacco and Pimudia.
One also a tobacco and people 10,000 Ghana cedis. Upon the Dano of people who have couple one. As I said, one of me, a year and Kim at 20,000 Ghana cedis. And it is a kind of 200 million. Abusia, and nobody with us who have a brass song. There was a Asantehene, a who Asantehene Franca, Yamu Samanka, Yamu Echam, and Samiano, one of my Kagina, at your swagger. And the idea dances a year round, a money was so. And Vishia, you know, and so. You're a chairman of Edda, you know, me a Busia, and I'm here for you, and I say. Yeah, I'm an eye of federal. Yeah, I'm an eye of federal. Anymore. Now I was say, oh man, I'm my hand and I bring from food in a aquapa. Sapa pepe and I know, and it is Sabre Kotokohena Pijanimo. Ane Kotokohene and a chrono. Oko no akoma na my hene. And the money and penny for a titrain and intina or buy any Koma Omunina Aquaba. Na and over engineer a sea crobia Sante Kotoko a Henesua engineer no yawo chinia ya freno ensa chinia no de dika densa o se me de me hu ne me bibia sao ampa over Kotoko hene adwuma kase a wapɛ ade ama ɛyɛ emranti ahodo a sabie buru sabie son na ebi ni fie scholarship ahodo enu nyina kyerɛ sɛ Kotoko hene wɔyɛ ensampa ɔbaaya emfie aduonu nson ɔse mete nokure ene me say ampa ewi ase no ɔsan at the school ensiachi ba education found ebai and nipa dodo no a ena enya eso emfaso ɔse yokoman chiniye bako aka ho yokoman de etoso na nka bobonyini ana de etoso biem ɔse akokɔbatan ene ne ma Kobi Asante Kotoko hene say na ni di Asante manyachi ate say akokɔbatan butu ne ma eso de etoso susu biem prekese ɔse ɔprekese ya dano a na ya dane eduro afen so ɔprekese ofitikoti a na ne ho agi afiem ampa Kotoko hene ene Kotoko hene nadaroma school fo ahodo aman hene ahodo ene amanaman enipa bebrebe a Asantehene enam wom so ama enne wona na wa de ayira sabie buru sabie so won konya nyina ama enne wo mo hunu ama yie ato yie eno kire se ampa se wo prekasa ofitikoti a na ne ho ebone afie mu afe so de ataso biem Kotoko ai Kotoko wasi hukuma apem a apem ebeba ena de sa to etwato kra ebubu emaba ai ebubu maba ɔse wɔno a na ebubu ne maba ɔno a ɛna wɔyɛ nadaka wɔdemu eti sɛ wɔyɛ wie ya ansa na wɔkɔdem anaasɛ owi ɔdemu ɛna wɔyɛ ɛno deɛ na Kotoko hene ɔno ankasa ne nsa no adwuma ɛno nti na sɛdeɛ ne ɛteɛ no Klobia Asante Kotoko hene ɛne ɛda Kotoko hene osai de kyerɛ Asanteman emfie aduonu enson ɛne ne ɛda a esi pepepepepe na de nwanwa wo mu na nananom ato ensupa aguso na nananom eni edi akire na otwe di apon Kwame Basayiri figi adom ne nsa ene nani esamu bie no ekire se enne da esi Akwasidae efishia aduonu nson sabre iseya ebo no miensa na Kotoko hene na wasibibi ede akire Asanteman na yehwe na yahwe na nananom a abedi Asanteman so wokra na Kotoko hene ono ene toso mako edunsia ampa wakire se ono ene wokoye na wasan ababie mu ose medi kan ya me ba ya ne de me de woko me bedi amani nsam me baji Asanteman ede esi ho
na sabre die empuntuo enu nti so hwe ko bia Asante Kotoko hena empuntuo nko a woye oman ni nyina ewura oye amanaman nyina ewura Kotoko hene otene ne nsa eso obia eso bi enu nti na eda efiada eye oman mu ni nyina ewiase amanaman mpanimfo nyina wose omma na bodini bia se omma no eye abodina your friend is a pillar of peace and pillar of peace na oye asumdue na asumdue no eye asumdue botantimu a eso ebi emaida said ya kro bia Asante Kotoko hene kan ye no wo se hwe se me mete eye asantemam na se medi makonya e wa asantemam na sabie buru sabie so bibi esore ewo baabi na sabe manka ho asɛm a na mete ha na medi makonya no sɛsɛn ɛno nti wɔyɛ asomdua dɔma afei so wɔyɛ asomdue ɛnsi akyi baa ɛno nti na sɛdeɛ ɛseɛ no no mema mo yɛ nyinaa adɛ tɔkye asanteman etiri nkwa asanteman nyinaa nananom nyinaa yɛda mo nyinaa mo ase otwedi apɔkwa me basare fi adɔm no oni obia ho afofi babi bia nananom firi baa bia osoro nyankopɔn ne nananom eni akyire ɔmfa obia enko bɔkɔbɔkɔ medamo ase utie yɛn efiri 104.7 opimso radio medamo nyina mose ɛyɛ mosomfo mo akoa mrantie wɔfa ase ɛna mote nenene medamo ase pii